Nana Amankwa Akodom Edumasan Hene, Senfi Edumasan Hene. Ni beans farm. Why you need 30 acres. Yes. If we are going 30 acres. On Soko. Tinana dia de na waka chire wetifu. I dey make catch my teeth so be angel no when you na Ghana ban so nya no ho mfaso. Beans 30 acres. Nana Akodom no busu afo bu betimi. Entimi Ghana for there. Aban no so hunu ye mobo. Ye ne ye kuafo na ye adwuma dey support no. Ohun ye mobo no so asene entimi nya adwuma. Say the area Senfi Edumasan Hene say no no. You nyina na da ho no. Free hair kunyina. Free kunyina beans 30 acres. Henyine ko. Henyina ekura nso na wo ho. Ayene kura kama. Ohine bay. Ene be soli se obetene kura se ayeku adwuma. This is Senfi Edumasan Hene Nana Amankwa Akodom abebio. Otosmu woni Nana pia no aye ni nyina muni adwuma. Waye adwuma. Naye adwuma. Beans or dear banchi ni nyina wadwe cashew 30 acres. Eburo ya beans nku 30. Ekura kwan no nam so kono. Ekura kwan. Eno nne kono. Ekura nso no no. Kama. Kasi ekura nso kama. Beans. Dia bekasi ebi ebuwa. Muvini. Beans ni wadua no. Senfi Edumasan. Okan bede. Okan. Bede nkwa hifia. Nenye okan. Henyina. Eso.